Yo, abusuafo me mama kwa ba mo mani tia se osahene. Menya me brechi a den ya me de ade beba me adi hu nkomo. Sabra me ka sen. Ma be pie achim abam wa puye mantam ofa kade. Ufri ya na akwa asu. Na me ba ye bedi nkomo bi me hwe na me se da bi mabusuafo. Se ma ba ha se me ma mo hwe niema bi. Ebi okura no wahu na anim de ade ya. De pa cho bi bia me kire wa ha bia wo medicinal component. Ayaresa wom ba me meka na yaresa ho asem na mmom se obi aka kire opan se ye frɛ bibi sei bidin di sei ene na ma kire de kura mi ye frɛ no pepedi awuo ye no nie na ba wo sunie so hwe na ba ne dia na ba ne ni abedru esepa nti adetesem wo ne se ye ka se pepe a obi anim nipa e frɛ mo pepe ono ba na odi abedru ye ne de kodi wie bi no enom so wadi awuo na we wudi awu izanse no ma na tadi ema efifiri pepedi ewo ye ahabanya etise kane titena na yeni toiletru na yeka ne tissue no na we ne nananom de ekwaja nan so pa eye moto pa ne gwa hodo be mienu ansa na awonyo de na ba mema mahwe awonyo ni bi na we no de pepa woto a eye moto ebinim pokase etuko kwase etibira ti akurase no ye se da kotete na haban ni sei so ahu etiti ni sei ya na de atoto so ahu otia na de atoso so ahu tuidi tusu sei ya timi titini bebre ne amoa no ye de aba beto je nana no bekọ agyanan so a eno nom de siesie mo na wo ba asante achimo a me amekurom no so wo ka pepedi ewu ochire obi a wo on frɛ no kumbaso a afei mo ma yan hwɛ brobe yen local brobe no won se hu bi ache yanu nie me ba ye na wa ha na se hu sa brobe we bi entima be mepese ebedi nkoma hodo bebre won wa ha ban we ye frɛ na egro we so bi ka cho se wo ba no ebi ane hunu mu sone nsuo etie ne ya fa agro gu na enie na agro no anytime ye wu ya pa na so wa hwe ya hu ni ye ni nyina bia no fa ko on se de agro ne tie me pa cho bra na me nkyerɛw me pa cho agro nie ana we ya time ye wu ensonson ya wo mu no on se time ye wu na haban no na haban na wo so no dua na haban na wo so no on se epai eni etinsonson ya wo gro eni ana tami awu no enie edi so bi ka cho se kope tami awu bremia tami awu ni wei eno bi ka cho se kope egro bremia egro nso na mde kire mu no so nse de etie afima mfa ahaba we nso nkire wei wo ba ya santi achimo ye frɛ no nkwala maku ebi frɛ no guakuru ebi frɛ no juakuru ena bi nso frɛ no tutumirika kofepo eno nie osahene ye bush doctor entina amaba mi si bibia mahu a ha bia no na mama hwe ni nyina de mi tutu ana de mde mi nsa aka ma kire mu nyina no wa yalesa wo medicinal component na enso ma meka yale ye ho asem wei nunum sunie nunum na egu ahodo mienu ye obaako wo wura mu a efre no nunum mrewa na wei de ofie ti we nsu ye nunum mo hu sa haban wei no aka ne nani ye ne ye wo Eastern region hanum nani ha we na Volta region kwa na yehunu no na ewo ehwa bi a ebi frɛ no ya kankan na ebi nso frɛ no sɛ bonsamsuro very powerful ewa bibidrom sɛ wunya ono wunya tami awu wunya nunum na nya guakuru ka ho na wunya adedamkuru na we na aka baburu a Jona adin kra koma ni wefo na okoda ba bi a oti na ni na adedamkuru na afifiri wano so no wo ba kuro bi so aka na bonkuruma kane ni sɛ yawo abofra bi afra no kukuba no wu a yate ahaba we kasipa na ewum na yede na to so na ya moamoa na etutu eye ba bi egu wura sumuna na yede na sie no enti ye fra no bonkuruma na sa yede abofra no tum a yede nsa benkum na so no mu ekokosie no enti ye fra no bonkuruma ewo asante achemfa bi na didi ankasa eye yede fra no ye adeda nkuma no so the same thing abofra ketewa wu a na yede na tum nti ye fra na adeda nkuma ye no na yawro kasa na fa so ye fra no se adeda nkuna no na naba na ewo so ne de wo follow me na ye free of charge wo yoba na owo awontem wo awontem pa
we me kyerɛ no kwafi sɛ eni ɔha bia wonya naba yi a naba no bi hyem saa ba ketewa we no wonya na wayi ho woyi leda na ɛwɔ ho no firi ho a white bi bɛba sɛ ɔba na ne yɛfo amrɛ na kakra bi a na onyinsɛn a natural family planning ni ɛno no ɔfa baako a anka normally ne betumi ateki ne 1 year we nso eni ɔha bia wɔ ho emom wo we de ɛbɛfa wase nti wompa wo ho asɛm na benya bia wo de abosumi bia wo yɛ bra na wanom bi na de abɔ wa wo ho ban engɔtɔ bibi aduro bi a ɔmo si yɛmfa nhyɛnhyɛ a wonim na bɛma ayale so ate ase enti yɛhwɛ na minsanfa baako bi enkyerɛ mo na yɛnhwɛ ade afei wei yɛfrɛ no odwan enkyen ɔne bonsamsuro no ɔmo sɛ papaapa enti sa ho yɛ hu aba wadwen bɛ wɔ sɛ bia yɛ akankan ni bi wei ɛyɛ odwan kyen nananom sɛ na ɔmo frɛ no kane sɛ obi wɔ hɔ na ne minimum hyehyɛ no a onya so truto a ne minimum hyehyɛ abo so bi aka kyerɛ sɛ ɔpɛ odwan kyen na we na enya nti wei yɛ odwan kyen wonam na ehunu bi a na wapɛ wei nso ɛyɛ kakawe adwe ɛyɛ duro paa wɔn sɛ deɛ wa ha nom no kane ne ɛbɔ adwe a na yɛatete wei no bi ne yɛde aka ho na yɛwe enti ɔbaatan bi awo onya ne fusuo ma ne ma yɛne sɛ onya bi a na ɔyɛ no ɔnom a ɛboa no paa yɛde to yɛde yɛ aduane bi fi sɛ yɛde to abeduro so ɛwɔ ɛma amanfoɔ di bi na esi deɛ mahu aha bia me ne mu bedi ho nkɔmɔ yɛhwɛ wei nso wei yɛfɛ ne mpopia on sɛ deɛ me de kyerɛ mu nyinaa me nhyɛ da mu bu bɛmfa ho na me bu wei ho bɛ baako mpanimfoɔ se mpopia sɛ onimu adaka mu a yɛne na kyinye eni mpopia yɛ ade a wofa mu a ɔka wataade mu wofa mpopia mu a na waka wataade mu enti wobɛtumi asi wataade no ato so kra e de akwa akɔhyɛ adaka mu bɛkɔ no na wo hyem nti wei yɛ mpopia nti ɔno deɛ mama ne ho bɛ baako ɛna kura no bonto tawa wɔse me mfa nyɛ tawa sɛ wei ni bonto aka ne ne nana mu twi paa na deɛ nkyɛn hu bi otwi bonto nana yɛnyini a ne hata na yɛ no tobacco nti yɛka tobacco farming a ebonto na yɛduadua ne mfikyire a botae ne sɛ ɔmo se aya na awɔ entai emma baabi a bonto no ɛwɔ ɔsahene ɛna deɛ me bae sɛ yɛni nkɔmɔ kakra ma hyɛ mo bɔba bia a megyina bia no deɛ mi hu a ehia sɛ edi hu nkɔmɔ no de baba bɛdan mo ɛyɛ pia o